kwa bakwa se we ka so ye bosomba because answer na ye be ye bibi wo bosom no so de wo no na ke so no kura ote ho no nte wo kwa mo achi me de me kai otufo se ba bia ye be ye de wo o se tutu odi kan no e se oba wa ba okugwa aba hwe konfa no change e se oba dukuru no be jinshira no preku na ye kan ho na sande aya sande e na omo so se omo anso din ni mu yiya akana ye so ye nya bi nka abusia ene nso yasa hia mu biom most mini abusia pani bonkoma se bi pani monyam bi amakua peman anase be bisa ba ne aba twamu no ana na mini abusia pani brown a yete a ote anye obi akeke oye abusia pani waduko man fi anu nkode nti oka bibi ontimi ntwa ntro emfa kua pem ho anase asante man ho te se ya shada na ye ka bibi in favor of kua pem dabi mostly omo comment no ase I don't know, but I trouble no ultra and as we decide, but nearby, Sanamicano, nearby actual Macono, and I can once and tables and I was a penny, the cold drum once and Mount say, Mampon, I started one day, don't see. Boyemu, na Yehun de Wea, Econo. Yo, Michia, a team for our moshe, a year crapping for more Amanane. And Ghana for na afia do you kwa penny dia so ba fie so dura bre edu if family ya osi December etuamu tukuro bia wo fi so no so utimi ba na uba na ube kire wodo ama wohene se mampon afiase mampo afiase na meka se yo mu fiase eye kwasi ada no joda ebe okwa penye sube fi ne diase ene late ne amanokuru ntine cheso ujura mene ya eden edu samusha meka se ansa na ebe ji ujura na fi asandufo nsemu no na ye August nti ujura no ni bribia October September mu ni fiase nti sanete nti okuape ujura ne de eyokuape man nyina se ye nyina na yekọ no ne yekoji tumi no fi se na ekropon no mu nto ujura no mu wo ma fasha omudi na ye friend kubi te se ne ayen yedi first na yedi okumu no ye friend se kubi ya yete se ohumu na di 1820 da na wo se ohumu ne ye nana no mo wi ye no na ye di sa fashion de kan ho ana so na anu na ya fashion na ye di sa na nete na ye benya ojura no 1826 no e wasante fuzel nti wo hwa ojura no anya 298 ndi ache 1826 yo 2024 nti aka mfie mienu pe na aye 300 years na samino no so okuapuma be di ama Ghana man nyina hu se yedi nti sa tumi na ye di fi asante memu ya yodi na ye di pia bontin ana se ano ne ntakrache ono ano na ye di pui na mo odosu ne de yemfa mpui ye di odosu ne sanje ntakrache na odosu no ono na asante fo deko ene ntakrache ono ano na akwaye te se war spirit nti wo botu a odosu no na eje ena ntakrache ono so na asante nyene akwara no ono akwaye se naniwa nti ono sa sword na akwara likita no se asante nyene Samuel Mubufu na se okunumu ye de na so wotwe ama wo mu nyina nti ya de a okofra no chi eye ma nti se mu kan a mu behu ne ma ya de description so so asi o abua be na niti empro sa abua no na niti eda so nti asanteman entete eye tumi a okofra no chi ye de ma ho e kire se asanteman obi antimi ntete asante nti wo hwa wo se sanka bom no eda so wo ho
The interculture one say Edu fashion na almost share the same thing na AG 1826 so say if the same thing na washion. Washe. So no kro ba kon na was one say. Wo ku apen no. Interculture we no ku apen hin no. Ku apen no. So kokon hin pe na afran shade nanim. Yo nti wuji ku apen ha de a. Ewo ni enti a adukuro mbenya bi. Adukuro tu. Ku apen ne e ma no. So ati ase nti wo boku apema mu na wo pede a bi ku apen ne ene adukuro mo hene. Okay. Ti ku apen ne na ma sa adukuro mo hene tu me. Yeah, the back one na say ma ye something similar na say den. Oh, ya de back. Amu original no wo ku apen no. Na odosu ne war spirit na ngasa. Ewo, ano na me say wo apred. Ono so apred. Me wo apred. Ono na eyo dura nti afini so a na ye di fi apred. Oku apen no. Omu wi a no mo de aba. Nti sa de ni wo dura ni wo. Nti so obi ka say oku apen ne encho dura se na bi a na me hu nyama bi wo internet so na ma fo ka say oku apen ma say oku apen ne ni wo ti encho dura anya no kura Jesse oku apen ne ni ho ye wo oku apen ne di obi antime ka say encho dura obi se odosu na anya oku apen ma dia Adentina ye de ko apred. Okonfa no cha infa no fi. Minu so fi akugwa. Yes, oya hini. Onye okiri ni. You. Apred for mo ya info. Komo so ka okro. Ya, ndi ese ehana ese ye de beshi. So ati ase. Ndi na ya ni ahwe so nti wo hwa. Obos ahwere ase. Omo hwa dontim. Ahwere ase di akoten wo okunum. Nti wo hwa ba kwasam kura omo na omo ji sa nyama no. Okay. Na nti oku apen ne be chodura o amane a ese okoye wo. O ahwere ase. O ahwere ase. Na wo hwa se ne ameka wo video dada ni mo no. Eye mampo yene. Ono so di mu akote. Ono so wo bempumam. Ati ase. Nti mampo yene efi no huma ase wia anta no ku apen ne ayede. Ti mampo fo ne bi ekwan no. Nti na ta hene oni ku apen ne ni fi odura ase. Ti se ono so na asiedu oko la ta hene a samre no. Ono ni di okunti na ni di akantamazu ku akantamazu. Nti ena ko fa anoche. O se tutu ha na ebe wo no. Da o ka video ba kun da. Ena ko fa anoche fi ha. Nti so dozu no da okrimama. Na je se woni di so ko fa anoche na ye de ma. Ya mpa. So ati ase di ye ni betimi ahwe so. It's up to date no asante funu anasa asante mpanyin funu anasa ahemfo funu se ewa gua pema. O nim sa kwa se bia na bi nim di achinye no. Ebi di achinye. Obi kra se mko kan buku bi na nipa ko. Obuze penity o ka se na wo se mko kan buku. So ati ase enti akuapom de ewo abakwasa. Enti se ade na aba no o ma bada se o mbeji won ade na. O da bi san de ku aba na yeje nti wo ba beje. Se bi o mo de hihye beto hihye o ka se o beji wade. O ba so je wo de man pe na che se odura no ntimi ntwa bi. Ti ye japade. Se onu nti na yetimi e ka se ya je asandofo tumi. So ati ase. Eti wo hwa 1896 rampe ansa na abrofo no be ba fa mo na we apen ne samro no na ye nana kwasi aku almost started meeting no 1895 samro na ye nana kwamfuri no mko meeting on nti ansa na ebetimi ache rampe de na banka no lata yene Nana akurufi alright otusu abi nti owo ho abasobode ewo lati nti mikaze se kuapem se bibi wo ho na se asandofo na se ye kan ho a
yɛtumi gye bibi de ba ɛfiri sɛ asante furuma ɛwɔ kuapema ho ade nti na meka ne saa ɔsɛ tutu ɛha ne yɛbɛgye na wɔ tutu bosom so ɛna ɔkɔmfo anɔkye afia kuapema nti hina na ma asante yɛ asante nti asante abakɔ asɛm ne akuapema abakɔ asɛm no ɛyɛ pɛ na mo sunsun ɛda mu ne sɛ baabi asante adu no ɛnyɛ hɔ no na akuapema adu ɛne sɛ na asante hyɛ denkyerɛase na ɔmkɔgye ɔmo fa ho di na yɛn nso akuamufo yɛhyɛ ɔmo ase na yɛn nso yɛbɛgye yɛn fa ho di fi yɛkɔfa akyemfoɔ baeɛ no yɛgye yɛn fa ho di nti wohwɛ a abakɔ asɛm no nti asante ne akuapem deɛ yɛyɛ nuanom efisɛ asante ntimi nka ɔmo abakɔ asɛm ɔmo mmɔ akuapem din efisɛ yɛka ho na asante ayɛ asante ɛna ɔmo nso sɛ ɔmo anso din no mu yiya anka na yɛn nso yɛnya bi nka efisɛ ɔmo na ɔmo ama akɔmfo anɔkye din ayɛ dɛn afa baabi a wobɔ din na sɛ ɔmo anyɛ ne yiya yɛbɛyɛ dɛn nti abakɔ asɛm deɛ ɛkwa na abɛsi ade nti na meka ne saa wohwɛ a ɔsɛ tutu na ɛbɛgye asante esi hɔ ɔsɛ tutu odi kan ɛha na ɛbɛgye na wɔ nti ɔsɛ tutu na nkasa koraa ɛyɛ wei first one no yɛkɔ abakɔ asɛm yɛbɛka sɛ ɔyɛ bosomba because ansa na yɛbɛyɛ bibi wɔ bosom no so de wo no no na kyerɛ sɛ ɔno koraa ɔte hɔ no na ɔnte hɔ kwa yampa wakasɛm paa so ate aseɛ nti ɔno no nti wohwɛ a ɔsɛ tutu ɔte so abia ɔte so yi wohwɛ ne nneɛma a bɛka sɛ nea waba twa mu kɔ no so ate aseɛ edin no ebisɛ ɔmo gye ɔmo fa ho di fi gyenkyerafo 1699 ɔsɛ tutu ɔte so abia ɔte so yi ebedi adeɛ 1999 yɛnkɔ yɛ akyi ne yɛnhwɛ asante fofinofo ɔmo aba ɔmo na din no wɔ hɔ but wei baeɛ no ɔnwahu baabi asante din akɔdu so ate ase nti asante deɛ yɛne ɔmo ɛyɛ anuanom nti sɛ okuapehene abantia bi sɛ yɛbɔ ana sɛ bi a yɛhyia asante yɛbɔ sɛ ɔtumi ka asɛm ɛfa mu sɛ aka dafua baako pɛ ne yɛne asante maa yɛ pɛ aka dafua baako pɛ ne yɛne asante maa yɛ pɛ efisɛ ɔmo tumi no ɛwɔ ha yɛn na yɛma ɔmo nso na mo baabi a na hindie na kodu no yɛntumi mfa nto no nti na yɛka sɛ aka dafua baako pɛ na nka yɛne asante ayɛ pɛ so ate akuapem history wa paa ba yɛn wanka meti wɔ mu nyinaa bi da nti akuapem deɛ onyame ahyira yɛn na yɛte aboɔ so nso onyame ahyira yɛn bibia bɛba bia ɛbɛyɛ yɛ no efi akuapem basere ba yɛ efi akuapem basere ɛyɛ presby okay yɛ start akuapem efi akuapem na ɛma ne gyina yɛn na afa Ghana ma nyinaa ɛna tɛtɛkwasi kɔfa akoko no wamfa nkɔ baabi a ɔde bɔ akuapem mu anka yɛte aboɔ so na akoko deɛ yɛdua wɔ ha nso yɛne akuapem na ama koko afa Ghana nyinaa nti yɛwɔ nneɛma na mo yɛ na yɛammɔ yɛ nneɛma no ho dawuro ntam afi na yɛyɛ ebi de yɛakyi nyɛ wɔ hɔn section untimi yi akuapem mfi Ghana abakɔ asɛm mu da sɛ tɛtɛkwasi wɔ yɛ nkran ni na de no hu yɛ ɔkɔfa koko no ɔde ba akuapem aborɔfo baeɛ ɔmo na ɔmo de baasa no baeɛ no ɔmo bɛtena osu but ɔmo anyɛ yie ɔmo de bɔ akuapem mu eduru bi a ɔno nyinaa yɛbɛka nti asante deɛ yɛne ɔmo ɛyɛ pɛ nti ɛsɛ ɔmo sɛ baabi ɔmo adu no ɛsɛ ɔmo bɛ ɔmo akyi ne deɛ mekae otumfoɔ sɛ baabi a yɛbɛyɛ yɛde wo ɔsɛ tutu odi kan no ɛsɛ waba okugua abɛhwɛ ɔkɔmfo anɔkye akyi ɛsɛ ɔbɛdu kurom na ɔbɛgye nhyira no prɛko na nea ɔpɛ sɛ ɔyɛ nyinaa ɛsi ne yie na obiara ka sɛ yɛbɛyɛ bibi wɔ ne kurom obiara ka ne de ɛnyɛ saa na ɛte okugua ne yɛdu kurom na dɛn na ɔsɛ tutu kɔyɛ wɔ nyanowase ɛwɔ ansa na ɔde bɛwu ɛyi but wohwɛ abakɔ asɛm de a akuamufo ne asantefo yɛ abusua na ɔmo nyinaa na ɛte asanteman so ɛna nkyekyɛmu baeɛ nti ɔbaeɛ a wobɛhu sɛ akuamufo wɔ ha na bɛyɛ ne nuanom
nanso me se adukuru nti wo hwɛ yɛbɛkɔ nsu na yɛde akɔmfa na kye yi amane ne ma o se tutu anza na ɔkɔ no yɛde bɛto so ɛna ɔware na ɔyɛ a ɔde kyerɛ ne sɛ bibi wɔ ne mu no a wanwie obi kasa ya ogya yɛ no ɛwɔ hɔ a ɛwɔ adukuru betwa na ne mo aku na mo ahu sɛ ne ayɛka no ɛnyɛ sɛ yɛtwa atoro ɔsɛ tutu ɔba na akyi no ɔbɛhwɛ baabi ayɛwo the first no odwura no deɛ yɛafi ase sɛ mo nyinaa moba na mo so obi ka sɛ yɛntwa odwura deɛ ɛnyɛ nokorɛ odwura no ɛyɛ okuapema deɛ so okuapema ka sɛ wɔbɛtwa odwura deɛ ɛnyɛ obiara deɛ odwura no deɛ ɛyɛ okuapema nyinaa sɛ ɔko no yɛ nyinaa na ɛkɔe yɛkɔgye yɛnyɛ koropɔnfoɔ deɛ na mo ɔmo na ɔmo yɛ nyinaa kuro nyinaa akyi nti sɛ yɛkɔ ɔko asɛ wonya biribi a wode bra wura ɛno nti na ɛnyɛ koropɔnfoɔ ɔmo wɔ amamena ɔmo wɔ ɔmo afahyɛ ɔmo di koropɔn ne bi anim nti sɛ nyɛ 1826 na sɛ anka ɔmo afahyɛ kumbi no na ɔmo di sɛ wate ase ampa nti abusuafo odwa no yɛastarte mampɔmfo astarte wɔn de kɔpɔnfo nso next week adukomfo ne apɛde nso mɛma mu update anhwɛ kora bɛfo no mɛma mu videos a yɛde bɛma mu bakyɛ yɛwohwɛ video na wɔsubscribe ama me sɛnea medrɔpe wei ni pɛ wonya notification na wɔhwɛ yɛdam ase mpanifo sɛnea asɛm no a mene abusuapani ka no ɛbɛwie pɛyɛ no yɛbɔ yɛn ho mmɔden kɔ nsu ne ɔbo no a na anɔkye yɛn nsɛnkyerɛnne ne nsu no a ɔde ama ne ma a ɔsɛe tutu a wɔdi kan no yɛkɔ saa nsu no mu ɛne baabi ɔbo no wɔ no yɛkɔ hɔ nom nti mesrɛ wo yɛbɛyɛ uploadi saa video no da foforɔ nti patɔ subscribe sɛna me uploadi pɛ wobɛnya notification na wo so wonya ho kwan akɔhwɛ na wate asɛm na yɛka ne nyinaa ase bɛda mo ase